ase so odi anim edi dwumadie nyina ahye obode ne nsa ye besre se baabi a yadui dwumadie no ya hyasia no enti wo ene me ene ye nyina ene ye ba bedi dwumayi amaye kama kama enti saa bra yadui de ye bedan dwumadie ne nka amadwontofo no madi anim ewo anwumtuo Awanya Frawaya bro Ilia Nyami bro Abu Amose bro Atie di obi ni nasa Adame Awanya bro Awanya Frawaya bro Yadi SM ya bro Eli bro I don't want to buy much for you I don't meme ya bro Maranate
Onyame
ye. What I won't go close to the power of Christ who did us for the power of my Abrichimemuha. And another day, as you shame, you have a dear shame. Mama, go grab a year and tell her, Bonivia, Biana, or I don't want to say, and you pay up point and Babu, a form of frame, a fast of him say. Fiona Bonnie Chair. Amen. Another issue with you and Sony. Amen. No, be a how the Bahano already is the year. Amen. A patch of yes, and Amen. O young boy has a fall. Would all you have home for young Paul? Or you go about when I tell my Kumba. And if you're not Bonnie Chair, your cousin had 2 1 year boy. We saw me at no transfer who said, or 2 years as he saw. Just a woo yes, Christo. Now, when I go body in our water, and I get to we are for. It will run a bonny and do a patch of Facha and Amen. which on ye, which on ye, which on ye. Amen. May you to your dinner, your church, as of 4 years, I'm an Sony. Amen. Never a fair body chair. You be free out of your chrono, as you know, North America. No, you are dealing with your pay. Now a boy among Coco, more general, a better in Yamu. There's hope I may toss me near Yanqua. What would you be and Amen.
Running,
Mwadofo and I do the I can kind of boy. The Beho free Israel number year Edun Psalm 25. Fafini Quancha on Pie boy David dear. Sir, around there when I'm mammy crown so much. Menya Copon was soon I'm a demi home at all. A mamma knew too. A mamma town for a power minty. Ampara. One hour show any better any ewu. 1 hour try and conto pokano any boo. Erade, Cham Wakine. Never me for 10 pounds so. My man are two in the cream. Net church. And one of them quite a Nakopon. And it also there, sir. Erade, Kaumo Wadoye. No wolf ritty. And come more fast upon an man Fonso. Kaime, so Wadoye tea. Erade or papa and tio. Erade ye, no otne. Ain't no church and the boy for Okwanso. Oh, my Brazil for not eating you. Oh, my Brazil for Shano Quine. Erade at 10 point now, I don't know Cramo one or didn't up and dance so.
Awurade wodinti. Amen. From bɔne free me. Amen. Na ɛdɔɔso pii. Onipa biara oso Awurade no. Awurade bɛkyerɛ no kwan a ɔmfa so. Mekra bɛtena papa mu. Na asefo anya asase atena so. Awurade yi ne tim asɛm kyɛ wɔn a wɔsoro no. Ɛwɔ ma wɔhunu n'apam no mu. M'ani hwɛ Awurade daa. Na ɔno obeyi me nan afiri afidie mu. Dan w'ani hwɛ me. Na dɔm me. Na me ankonam. Na me yɛ mmɔbɔ. Makoma mu ahohia so. Yimi fi ma ho kyerɛ mu. Hwɛ mama ne ma ho meteɛ. Na fa mbɔ ne nyinaa afiri me. Hwɛ sɛ matamfo dɔɔso. Na wɔde atimɔden tane me. Hwɛ me kra so na gye me. Ɛma m'ani hu. Na me dwane bɛtoa wo. Mapɛyɛ ne te yɛn hwɛ me so. Efiri sɛ m'ani da wo so. Onyankopɔn di Israel wɔn ahonya nyinaa mu. Hallelujah. Amen. Amen. And that's why in Yesu, within the elbow, Maudinso, Yeshua Munyam, Adumniti, Amen. Amen. Christo Yesu, Ocean and Amen. Sir, petit fosso bia and Nancy. Hallelujah. Hallelujah. I see a hook and cano a form kakra. Say, Mete Virginia for Asa for no media national. And the Yomokas a hit nation. And I'm really from hit nation. Sir, Yada, Obadia no Assi. Say, Ode Minu abedi ehyiamu ewo America ha na yenyine di ehyiamu ne ba ha no ya ye aho ne ani age bebre chese na me ne nua bai mi hu se almost baby obefa bi almost America di say 250 years sa 250 years no na wo kan e ya de obo ade na hyehye efiri mfiti ase a ene America di 250 years a oso kan ho wanka amen. Eya ni monyam kese papa na ohwa I have for ye
enti mo wani nje se wo so kan obi amen na se de ye mpanyimfo ahye dwumadie ne nie yenim se ye bo ye share dwumadie ase no ya ye sofo pastor Ebenezer Ode ne bo mpaye a edi kan na ye to a dwumadie no so se hu ya ye sign kakra ti ye de honhom anyum ene hye dwumadie no ase ifise gidi eye honhom ti sign free osoro bae no se ye mfa sign hye dwumadie no ase na yeso ya ye nhira na dwumadie no so aye enkoso na ye wi a betie preaching sisia enti anse ye be preaching no ase no opanyini ana Elder Peter Amomensa a free Canada ena ebebo mpaye a edi preach nanim ansana opanyini Emmanuel Nkansa abedi anim ene ache onyankopon asem wa mo nsem wa ha na no si wie pepepepepepe mpanyimfo ahyehye ayi onua abofra tesemia se opanyini kasa wie pe abofra nso megina ha no ne yenche onyankopon asem na sa abofra no ye de ni bete na mia me ye introduction tama ono beba no wanka amen wa ha na owie pepe na mia magina ho abo mpaye atadwumedi amedi no enim echi kafra. So I know that there's a lot of people here that don't understand tree, so we're going to do our best to make sure whatever I say we also translate it that way you understand what's going on here too. Say amen for me, please. Oh, you didn't hear what I said? I'm also part of 250 years in America, okay? So I need to speak my time. So yes, as our elders have, organized the program for us, we already heard our prayer, our opening prayer. Right now we're about to listen to the word of God, of course. It's the most important part, the most important reason why we're all here, right? So it's going to be coming from Opanyini Emmanuel Nkansa. He's going to be sharing the word of God with us. We have a special gentleman that's also going to be helping him as well. And at the end of it all, we'll continue and we'll share what the rest of the program is. So for now, we are all, as people, ladies always go down when we're praying, and the gentlemen always stand up when we're praying. That's our church rules, or God's rules. And you can find them all in the Bible. We're all going to share reasons behind everything. That way we can all understand what we're doing here. Amen? So, as we get into our prayer, please, ladies, everybody kneel down. And our fathers and gentlemen, please stand up. And we'll ask Elder Peter Amomensa from Canada to pray for us. Oh, Radia do Asada. Usia Dinam, Yami Asada no Sosria and Piebo. Papa, and you may your warning as soon after. Just so say, we need a miracle, sir, EBT was Sampano. Opani or just Sampano, Bray and Casafanimu. I eat in Sunyeti for I will free for. Now, my winner, Quavia, it has Sampano. Then you sound so young, cutting every step, Edia Pusarian, Shire, and Nemakana. Amen. So at this very moment, we are going to ask our preacher for the evening, Opanyini Emmanuel Nkansa, also coming from, please excuse me, he's coming all the way from Ghana to share the word of God with us. Amen. Special guest. Special, very special guest. Continue clapping, clapping, clapping. Ensemble. Umi who say Nyankopon we shira no. We shira dwumadie we yo. Enti dwumadie we yo 250 years na America edi no. Ye nyina ye ka ho bi. Na eye ni je kese papa. Enti opanyi kese ye ma wakwa aba. Umre na dru. Eni ye me che Nyankopon asmo Nyankopon de asmo. Amen. Assemie, never cry. Assemie, no
Amen. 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 Yabeda osoro nyame no ase. Sɛ ɔde nkonkron ɛma mpanyin. Sɛ afinhyia bia ɔmo bɛfrɛ Accra ɛwɔ North America ha na mo nyinaa ma bedi ahyia mu fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ na yehuni Kristo asdanka ne din daa. Amen. We're going to give thanks to God for giving the elders the Holy Spirit that every year we all come together for this congregation or for convention. So let us all give grace and give thanks to God that He is good and His love endures forever. Amen. Amen. Saa na meda me mpanyin so ase. Na menka bi nhyɛ mu. Sɛ ɛnɛ mpanyin ɛte sɛ. Asankafo akɛseɛ. Yɛpanyin David, da bia me follow no pa. Mpanyin ahorow a ɛka ho. Na me nsusu sɛ ɛnɛ mpanyin bɛpa am sɛ dwumadie kɛseɛ ɛte sɛ me bedi anim. Secondly, He's going to give elders. They look through, there's a lot of great preachers among us, there's great elders, great pastors among us, but they chose them for this particular reason or for this big event, for Him to stand before all of us to preach. God bless the elders. Amen. Amen. Unyame onhyira mpanyin daa. Amen. Mepa mo kyɛw adɔfo no. Me nsɛ mo brɛ koraa. Yes. Me message no ɛbɛyɛ tie. Yes. Nti mepa mo kyɛw. Obiara fa na so mfɛ me. Yes. Na yɛmfa mu aba. Yes. Unyame onhyira yɛn daa. Amen. And to the congregation, please bear with him. He's not going to take too much of your time. The message is going to be very brief, so please pay very close attention. Listen to the message that he's about to give all of us. May God bless us all. Amen. Deɛ mepɛ sɛ metwe yɛn nyinaa adwen ba so no sɛ Bible kan sɛ ma yɛnyaa yɛn ho nhyiamudie da. Na nhyiamudie no ɛso aba bebree. Gye sɛ wa wo ba wa fa wakoma ɛni akyiri. That's right. The word of God says that we should not neglect gathering. So coming together, there's a lot of benefit from it unless you come in here and you do not partake in it with your whole heart. Amen. Amen. Another day, mehwɛ mpanyin ahorow a ahyia mu a ɔhu sɛ honhom a Onyankopɔn de maa yɛ no ɛsono obiara ne ne deɛ. Ɛnokorɛ sɔfo. Ɛno nti sɛ bere bi sɛ yɛbɛhyia mu a na yɛbrɛ yɛn ho asɛ ebia na ɔhaw bi da me so woamma bɛhyia wɔ mpaebɔ wo dwuma a wobɛtoɔ ɛne w'aho keka anaasɛ ahofama a wode bɛka me abɛn wɔ no ɛma saa akonnua no firi me so. That's right. When you look through, there's a lot of great elders here, but this is where he wants everybody to understand that God has given everybody their own spirit, each and every one a particular gift. So maybe what you're doing is what's going to make me encouraged, or what you're doing is what's going to make me happy in this church. If you're a singer, if you're a prophet, whatever God has given you, your participation is what's going to make me partake in this service. Amen. Amen. Enti me pa mo kyɛw. Obiara fa na dwen ɛne na koma. That's right. Ɛne dwumadi a mpanyin adi asi hɔ yi. That's right. Na onyame bɛhyira yɛ. Kristo onhyira yɛn daa. Amen. So he's going to plead with everybody. Please, everybody with your whole heart and your whole mind, your soul, please participate in this program the elders have put to place. Yɛbɛhu asɛm bi wɔ Philip fo. Eti mienu nkyikyɛmu edi kae. Mepacho pi ene yakenka nsɛm no de di kan paa no. Ebehu no Paul ma ɔtwerɛ kɔma Philippifoɔ no. Etire ne yemienu nyimu de di kan. According to Philippians chapter 2 verse number 1. Yes. Etifi asɛm Awurade asɛm sɛ onua dɔ. That's right. Hallelujah. Brother, Amen. Amen. Enti sɛ Kristo mu afutuo bi Nhyiamudi a Onyankopɔn na no kronkron so afa mpanyinfoɔ so ama yabɛhyia mu yi. Wɔse sɛ Kristo mu deɛ afutuo bi. Yes. Aha.
sɛ ɛyɛ ɔdɔ awerɛ kyekyerɛ bi wɔse sɛ yɛ ɔdɔ awerɛ kyekyerɛ bi anaasɛ honhom ayɔnkofa bi a hallelujah Amen. Amen. So the preachers let us understand that this gathering that God has put before the elders for all of us to come together, if anybody has an encouragement, the word of God says in Philippians 2:1 that anybody has encouragement in Christ, mesrɛ mo sɛ ɔdɔ awerɛ kyekyerɛ bi ɛna woaba yi ɛwo nyankopɔn de saa adom no ama wo a ɛde wo nua bi nkyɛ that's right. Now, if you're sitting here and God has given you the gift of encouragement, share that with your fellow brother or sister. sɛ afutusɛm ɛna onyame de ama wo a That's right. yɛahyia mu yi ɛne yɛ nkyɛ amen If God has given you a word of advice, God has put a word of advice in your heart, as we have come together, please share with your fellow brother or sister. ɔbɛyi deɛ to aso bible sɛ ɛyɛ honhom ayɔnkofa bi sɛ ɛyɛ ayamhyehyeɛ ne timmɔborɔ ho a twɛn me wɔse sɛ yɛ honhom mu ayɔnkofa bi yes yɛ obi wɔ hɔ a sɛbio yɛn nyinaa yɛfiri kuro ahodoɔ mu ne yɛabɛhyia nanso so no honhom wode wo ho bɔ nnipa no a onyame ma wokɔ w'anim ɛnokwasɛm pa ɔnhyira yɛn daa Amen. Now, in talking about us being brothers in the spirit, sometimes when we come from all different areas in the world. Some people come from different places, but as we come together because of the spirit, we're all brothers and sisters. na sɛ sɛ nyɛ nhyiamudie yi a ɔhu sɛ aha mowei obiara wɔ bea a wɔteɛ ɛnokorɛ sɔfo ɛna ɛbɛhyia ebi firi canada yes ebi firi las vegas akyirikyirikyiri nti sɛ yɛbɛhyia mu si a medeɛ mehu no si a na m'ani agye paa Amen. Right. Now, when you look around, you know that in North America, we have many people living in different areas. We have people living in Canada, Las Vegas. But then when we come together like this, there's a lot of great joy in his heart. Verse 2. according to Philippians chapter 2 verse number 2 near 3 what's say moma manigye animu sɛ mobɛdwene ade koro anya ɔdɔ koro hallelujah Amen. enti sɛ onyame deɛ bɛhyia mu si a Yes. momma yɛmfa anigyeɛ bi ɛnya adwen korɔ ɛne deɛ ɔdɔ ɛne koro ɔdɔ korɔ That's right. kristo ɔnhyira yɛn daa Amen. So the preacher is saying that if God has brought us together like this, then let us, with great joy, be one-minded, to be one mind in this congregation. To aso. ɔkra baako ɔkra baako ɛne adwen koro ɛma mo nwene biribi atutu pɛ Wɔse- anaa animonyam hunu pɛ so mo wɔhyia mu yi momma yɛn nyinaa yɛadwen nyɛ baako yes adɔfo no That's right. momma yɛanwen biribi atutu pɛ so anaa animonyam hunu pɛ anaa so animonyam hunu ɛpɛ so That's right. sɛbio aha a yɛbaayɛ ɛnyɛ kaa kɛseɛ ne yɛde bɛkyerɛ dabi sɔfo ɛnyɛ ntare fɛɛfɛ ne yɛde bɛkyerɛ dabi yɛbɛhyia honhom kronkron mu sɛ me bɛtie w'asɛm Yes. na wo so atie me deɛ Yes. ne yɛtumi de abɔ yɛn bra kristo ɔnhyira yɛn daa Amen. And as we have come together, we should be one mind and not be selfish or be seeking vain glory. So as we have come together, we're not here to show off, to show how many cars, how many houses you have. But as we have come together, we're here to help one another with the gift God has given each and every one of us. nemom momfa ahobrɛase adwene emu mu yɔnkonom ɛnkyɛn mo ankasa mo ho Yes. amen Amen. wɔse na mmom yes yɛmfa ahobrɛaseɛ ahobrɛaseɛ adwen adwene. ɛmu yɛn yɔnkonom ɛyɛ dɛn ɛnkyɛn yɛn ankasa yɛn ho That's right. wow That's right. aha a yɛahyia yi ebinom honam fam ebi kɔ wɔn anim paa o Yes. anka yɛnom koraa yɛnsɛ sɛ yɛne wɔn edi nkɔmmɔ That's right. na ɛkɔba ne sɛ a hwɛ ebire bi mete sɛ ɔnso yɛsusu ane yɛsɛ biribi de lodge yi ɔde sɛ romanfoɔ de ne practice saa de no ɛnɛ aba fam ama ɔmo nam ɛkwan bi so ɛwia akra bi yɛa ne adwene yɛn sɛ ɔmo kyerɛ m sɛ ɛsɛ asikafoɔ ɛna ɛwɔ mu Amazing. ɛne nti mo nti sɛ wokɔdwan bi a wobɛtumi anya position bi anaa wopɛ adwuma bi koraa ɛnam wɔn so wɔn nsa bɛka yes ɔbɔnsam yɛ ama no ayɛ akɔnɔ na ɛyɛ wo sɛ wokɔm ho bi a ɛna wobɛnya asetena pa That's right. gyɛn deɛ yɛ honhomfoɔ Oh, yes. enti yɛahyia mu yi yɛ obi wɔ hɔ koraa otuufo ɛwɔ w'adwuma ho a Yes. na wotie a
ɛbɛboa wo. Yes. Kristo ɔnhyira yɛn daa. Amen. He said that we should esteem other people above us. We should esteem with humility, esteem our fellow brothers above us. Now we see in the world that we have a lot of occultism, we have a lot of secret societies, and the devil is making it very appealing to the eye. So a lot of people will sometimes put themselves into that. But us, we are spiritual people of the Lord Jesus Christ. We do not partake in those things, but we follow the Holy Spirit. Amen. Amen. Menim sɛ nkampanyi koraa bɛtumi de asi hɔ sɛ yɛahyia mu sei Yes. ɛnyɛ adi nnwuma no nko a Yes. ɛnyɛ dwom nko a Dabi o. yɛ obi hɔ koraa na ɔpratise mɔ sɛ dɛ health ayi ɔwɔ nimdeɛ wɔ apɔmuden ho bo That's right. Yes. Majikum. sɛ akwanya koraa wɔ hɔ a na nka nipa no abɛma yɛ fotuo bi ɛfiri sɛ ɛberɛ bi ghana yɛnnua baa bi firi mu ɛwɔ adwo so menko ade bɛpem na mekaa ne habe That's right. masɛm no wɔ saa That's right. The preachers let us understand that he want to plead with the elders that when we come together, it shouldn't just be about the spiritual work, the prophetic work, but rather if we come together and somebody has some wisdom concerning the way of life, how we live a healthy lifestyle, the elders should give that particular person a chance to come and stand here and teach us. Because he recalled a certain lady who was able to do that back in Ghana. ɔho saa nipa no na wawo dodo kakra ɛna na dɔkta akyerɛ no sɛ na wo nyinsa a ɔnyem no na wɔnduru so a gye sɛ ɔde kɔgyii na ɔmo yi akwaraa no me nua awoɔ no ka no yɛtena ho de mpaebaa nipa no firi mu agya nkwaraa bɛyɛ 9 sɛ 10 ɛwɔ akyiri ɛnka yɛwɔ adesuadeɛ bi ɛwɔ honam fam a yɛadwene sɛ honam bet yɛhwere ɔkra a na nyame adwuma no ɛɛtɔ sine kristo ɔnhyira yɛn daa Amen. He said this is what happened in Ghana. He said a certain lady had been having a lot of children, and this particular pregnancy that she had, she was supposed to go to the hospital, but they did not follow that advice. They stood on this lady, and because they did not follow the doctor's advice, the baby passed away. So sometimes we have to apply wisdom. We have certain wisdom. It may not be concerning the spiritual things that we do here, but it's a wisdom that we can apply, and it will benefit us. amen Amen. yɛwɔ bi wɔ hɔ na ɔyɛ adwuma ɛɛbɔ kaa Yes. wɔnhu no ɛnyɛ ɔno o ɔni hu nimdeɛ nti ne yɛkɔ skul Yes. yɛwɔ bi wɔ hɔ a wode w'asɛm nti na ha sɛ nam sɛ mowɔ mo sɛ dɛ consultant sɛ dɛn sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ biribi koraa a wotu anammɔ bi a wokɔ no advice wo Yes. na watumi atu anammɔ ebi wɔ yɛn mu That's right. kristo ɔnhyira yɛn daa Amen. You may have somebody that is going to school, they do not know what they're majoring in, so they're wasting a lot of money. And sometimes when we come together, we have people that you can consult. They have the gift to advise you, or somebody has a particular gift that if you go to them, they can lead you to the right places. We have those people among us. saa na ebinom adi nkan ɛwɔ abrabɔ wɔ kure mu That's right. ɛdan a efoforɔ aba ebi nso bɛsa aba Yes. si ahyia mu sɛ na saafoɔ no advice wɔn a That's right. wɔn nso bɛtumi akɔ wɔn anim na efi sɛ asɔroma no nyinaa yɛ yie a ɛna ma asɔre koraa etu nkɔn kristo ɔnhyira yɛn daa Amen. And then when we come together, we have certain people that they have achieved a lot of great things in this country. And these people can also help the ones that are upcoming. So when they're able to help those people, that is going to make this church prosper. Because when the church prospers, or the people in the church prospers, that's how the church is going to move forward for everybody to hear about it. amen Amen. ɔpanyinfa mi kɔ verse 14 ɛhɔ a second Philippians verse 14 mepacho pii asɛmpa no yɛyi deɛ firi Philippians chapter 2 verse number 2 no ɛde kɔ Philippians chapter 2 verse number 14 Yes. ɛtifi asɛm no Awurade sɛ asɛm sɛ ɔpene asomdwie ahoteɛ ɛna afei anigyeɛ amen amen Amen. enti monkwate huhu ɛne akyinnyegyeɛ ɛnyɛ adeɛ nyinaa kristo ɔnhyira yɛn daa Amen. enti yɛhyia mu a adɔfonom Yes. mommyɛ nkwati huhuhu That's right. ɛne akyinnyegyeɛ ɛnyɛ adeɛ nyinaa na yɛnyɛ adeɛ nyinaa That's right. adɔfonom hwɛ ebire bi mekɔɔ kwawu na ayi Chairman John nakonta bra boat osi asɔredan kama ɛwɔ no kurom na ɔrebie no na panyin John ɛrekɔ bi
ɛna ɔfrɛ me sɛ memiɛnkɔ bi nokwasɛ mekɔhu a ɔde bɛyɛ mefɛ paa wonim Easter berɛ ɛduru hɔ a ɔmo nyinaa kɔhyia kane no a ne yɛte asanteɛ so sɛbesɛbe mprɛdua so akwafuo asisi adan a sɛ ɔmo de sika aduro na asie nti ɔmo ntimi ntenam ne nwanwa saa na ne adwen kyerɛ yɛn na mekɔɔyɛ no na yɛ Easter berɛ bihu sɛ saa Easter duru a ɔmo nyinaa busua no nyinaa kɔhyia na family no ɔmo abusabusa ɔmo ho wɔdwuma sɛm te sɛ so deɛ ɔsɔ ɔmo boa no na ɔmo aboa no nokwasɛm ni ɛyɛ me fɛ paa. That's right. That's right. ɛne nti sɛ ebire bi so ne yɛbɛhyia mu si a mom yɛnsua yɛ nuanom nkɔfoɔ no na onyame nam so ama yɛatu mpɔn honhom ɛne honam fam kristo wo nhyira yɛn daa. Amen. And talking about us coming together, we should not be debative, we should not be arguing, we should not be grumbling with anything that we do. Now, he said that he witnessed something when he was in Ghana that a lot of people that had prospered, they had a lot of mansions, they had some houses. The people that did not have anything will go to these people, achieve these mansions, and they will give them advice on how they can become in their status. So we should learn from these people that when you are at a certain level, help the people that are aspiring to become like you. It was mumiankwati deɛ ɛne akyinyɛgyeɛ ɛne adeɛ nyinaa so ade bi hɔ na wonte ase a mpanyin wɔma bi ɔma akoma mu wobusa a ɔbɛkyerɛ mu na ankɔyɛ sɛ wei ne hwan ɛna wei te sɛ wei te ɛba saa ɔdɔ no na enwie pɛyɛ kristo ɔnhyira yɛn daa. Amen. You shouldn't be debative, you shouldn't be grumbling. If you do not understand anything, you can go before the elders and if they will teach you. Because when you do that, and when we go before the elders and we have all understanding, that is how the love is able to become complete. na moyɛ enipa a wɔnunu o What? na wɔyɛ kron Kama ɔsɛ ɛba saa ne ayɛ nipa a wɔnunu o wɔnu no yɛka sɛ onwunu obi a ɛsɛ ɔmmerɛ obi ase na mmom nkabom no ɛbɛyɛ tight ne yɛatumi akɔ yɛn anim onyame ɔnhyira yɛn daa. Amen. Amen. And when we do such, we're not going to be people that divide, but rather we're going to bring people together. onyankopɔn ma a wɔne dɛm ɛnɛɛma busua a wakontɔn What? na wakyea ɛba saa ɔmo a ɛwɔ akyire no ɔmbɛhu yɛn sɛ yɛn deɛ yɛyɛ onyankopɔn ma a yɛho ni dɛm yɛho ni dɛm. That's right. Ebire bi mi kurom mifiri akomadae na yɛadwuma paa ne tomatoes me so no meyɛ afuo a menim afuo kɛseɛ yɛ bet na metumi te ntoosi paa na na mayɛ bodwa bi kiosk bi a metontɔn provisions wɔ mu mewɔ hɔ a na madamfo baako a mene no kɔ school baeɛ ɔsɛ kofi mmɔsɔre yi deɛ mehwɛ a wokɔ bi a ɛbɛboa wo paa ɛfiri sɛ woyɛ ntoosi a ɛyɛ yie ɛno nti ɔbɛba bi. That's right. Hallelujah. Amen. He said that in doing such, the people from afar, the people that do not go to our church, they're able to see that we are blameless. Now, he gave us a personal story. He said that when he was in Ghana, he was a farmer, particularly farming tomatoes. Yeah. And for some reason, his tomatoes were always growing, they were always prospering, but then the other people, they were not prospering. So they said that, indeed, your church is very good because when you go to this church, whatever you do prospers. So maybe I should attend this church. Hallelujah. amen Your friend Kwame Safo. And I'm saying, Kwame, entosi nti na wo ba gidi. And then Kwame say, Yes. So he replied to him. He said that, so because of tomatoes, you want to attend True Faith Church. say me no ka say owo Germany. Yes. So Chon say yanhwehwe osoro ahenie ene de ne tiri ne ka na ne de aka nyina. ɔde bɛka yɛn That's ho right. The word of God says that let's seek first the kingdom and his righteousness, and everything else will be added onto us. Famiko 1 Peter 3:8. Number 7 on kwewe. Adoforo m dia metwe nyina adwen aba so no se yaba hai obi wo biribi a ana obi nim bibi a mimi nim. Yes. Enti se ye bie yakomam se ye ne ebedidi ye ho nkomo na yafa honhum mu enkyekire bi honhum ayonkofa bi na wo honam susu afutuo bi de be man ne yesi ye be fa o ma ewa achi nya be hu se asor no eye pa. That's right. This is what he's trying to let everybody understand as you have come together. That as we have come together, he may have certain wisdom that you may not have.
He may have some type of wisdom concerning the things of this world that may benefit somebody. He may have somebody may have some advice about this spiritual work that we're doing. And if we help ourselves in this way, the people from afar, the people in the world will see that indeed we are doing the Lord's work, and what we're doing is benefiting one another. Okay. Fabeko, 1 Peter 3:8. First Peter chapter 3, verse 8. First Peter chapter 3, verse number 8. Etifia sem bakonye odo ahombrase ene fefri. Hallelujah. Amen. Amen. Me pacho verse number 8. Na wie ye ne se munyina nya adwenkro. Hallelujah. Amen. Adofono. Masam no wie nyina ne se. Mommy nyina enya adwenkro. That's right. At the end of his message, this is all he's trying to tell all of us. Let us all be one-minded. Muhunu emema mo ho en. Na yenhunu emema yenhoen. Yes. So, wo hawo nya me hawo enya wo hawo. Yes.
ɛno na ɔmo ɛwɔ akyire bɛhu sɛ mesomfo. That's right. Na nyɛ sɛ baayɛ na me nko ara mewɔ bi na wɔ ɔmo ba a ɛnkyerɛ nyamesom. That's right. Kristo ɔnhyira yɛn daa. Amen. We should be sympathetic. The problems that you're going through should be my problems, and my problems should be your problem. That is how the people from afar, the people in the world, will see that we are worshipers of God. Hwɛ mewɔ Ghana berɛ bi na me ne obi di nkɔmmɔ. Gyidi mu nkɔmmɔ si a ɛna adwene bi bɛɛ me tirim sɛ twerɛ no se tetefoɔ no asuafoɔ edi kan no ɔmo tɔn ɔmo agyapadeɛ ɛde bɛyɛ nyamedwuma na ɛnɛ yi paa deɛ sɛ obi bɛtɔn n'agyapadeɛ paa so ɔde bɛyɛ gyidi adwuma no Emfa. menya adeɛ a metumi ayɛ That's right. hallelujah Amen. He said that when you look through the scriptures, you know that the people of old, the patriarchs, they sold their properties, their land, to do the work of God. But now in our days, he said even he himself will not be able to do that. You will not be able to do it. I will not be able to do it. Nobody will be able to do that. na wonim biribi yɛn nua David doctor na ɔwɔ Ghana no esua biribi onyame yɛ na adom a awofoɔ tietia ɔmo mɔ wura mu ehwɛ no school maa no kɔyɛ doctor no Yes. sɛ gyidi ni biara yare a ɔsɛ bɛkɔ akɔhwɛ baabi a Dr. David wɔ hallelujah Amen. Amen. He said that Prophet David, also a doctor in Ghana, when God raised him up to become a doctor, the parents helped him to become a doctor. Any true faith member, anytime they get sick, they'll say that, oh, I'm going to look for Dr. David or Prophet David. ɛno nti sɛ onyame di nimdeɛ bi ama wo That's right. na wode boa wo nua gyidi ni a ɛte sɛ deɛ watɔn kwasafo That's right. hallelujah Amen. God has given you a certain gift and you use it to help your fellow brother in this church. It is like you selling your property to do the work of God. ɛfi sɛ tam a na awofoɔ ɛhwɛ no school no Yes. asɔre ammoa school fees o Debbie. That's right. ɔmo a awofoɔ no a na berɛ yɛ abɛt na ho bɛba mfasoɔ no ɛnyɛ ɔno nko Yes. yɛn nuanom bebree ɛkɔ wɔn anim a sɛbio ɛnam wɔn so ɛna obi didie Yes. ɛno na kyerɛ sɛ yɛyɛ kristofoɔ Yes. That's right. Let's look at this. When he was going to school, the parents were using their own pocket money to help him, or their own funds to help him. So now when he became the doctor, he was helping people in the church for free. That lets you know that he is selling his own properties to help the church. So whatever gift that God has given you, you use it to help the church. It is the same way as you selling your things to help people. ɛfi sɛ sɛ ɔno de n'animdeɛ no ɛboa yɛn nua a mímí hu no sɛ ɔte sɛ deɛ wakɔtɔn n'agyapadeɛ ana ɛde abɛyɛ dɛ kwasafodeɛ yes, abɛboa That's right. asɔre no So with his knowledge, if he help his fellow brother or sister, it is like he's selling his own properties, possessions to help the church. ɛfi sɛ obi school a wakɔ ne nimdeɛ a wanya no ɔɔbrɛ no yɛn mu bi a mmerɛ bi bɛrɛ ɔde bɛboa yɛn mu bi a Yes. na ɛte sɛ deɛ wɔde n'agyapadeɛ ama yɛn That's right. kristo ɔnhyira yɛn daa Amen. For when any of us were going to school, the money they were using to pay their fees, the tuition, nobody helped them in that in those finances. So when they come in here with that knowledge that they have gotten to help the church, it is like they sold their possessions, their properties to help the church. Pacho nentoa so no. Mo no emema mo ho. Mo no dɔ mo ho sɛ anuanom. kama Mo yam anhyehyɛ mo ɛma mo na ho. yɛyam ɛnhyehye yɛn dɛ ɛma yɛn ho biribi toa so Na monwene ahobrɛase adwene. hallelujah Amen. papa nka me mpɛ sɛ mɛbɔ ne din ɛnso masɛm no gye sɛ mede ne din bɛ mu yɛ papa a ɔte hɔ yi Yes. akra a nam no so ɛɛdidi ɛwɔ Ghana no Yes. mekura mehu no na mefɛre sɛ mɛkasa no so ɔbɔ mmɔden paa Yes. obi adwuma afa gyirifoɔ dodoɔ no a Yes. ɛnam ne so ɛna ɔmo didie kristo ɔnhyira wo daa Amen. For example, our fellow brother sitting there, God has used him to bring a lot of souls to this church. And also, he has opened a lot of businesses and he has employed a lot of people that goes to this church. So may God bless him. Amen. Honestly, kɔ so. Mepacho Peter nwoma edi kan. Eti miɛnsa yemu a ɛyɛ enkono. Mo mfa bɔne entua bɔne ka. ma yɛmfa bɔne ɛnyɛ dɛn Entua bɔne ka. ɛntua bɔne ka That's right. yɛde nipa yi ɛyɛ dɛn a Befumi. mɛtia wo Yes. ɛba no saa
so man you adwen so dey obetia me. That's right. Kristo onhyira yɛn daa. Amen. Amen. We shouldn't repay evil for evil. As long as we're humans, there may be a time I'm going to step on your toes. When that happens, you shouldn't put in your mind that I'm going to have to punish him back and step on his toes. You shouldn't do it like that. And so momfa oye entua oye ka. Na so obi so fom a Yes. ma yɛn dai Mfa ntua yɛn so yɛmfa bi ntua ne ka bibi to aso. Na emu mu nhyira. Wɔsi na emom yɛn dai Munhyira. hyira Efiri sɛ efi sɛ yemu na wɔfrɛ mu. onyame ɛfrɛ yɛn no Yes. ɔfrɛ yɛn sɛ obehyira yɛn. Yes. And this will be from ya. Empire, your boss say, yeah, Jaw soro, who didn't want it. A drew baby, you can say, Fire Kaide, Fitchayen. Said your head, The Chawon Diaka. and to see and to Sana Monwa. Now, be a necessary be and be a triaka. Opa, Casampa Bona and Kebi. This was shine da. Amen. Amen. He is saying that if someone sins against you, you shouldn't repay them back by sinning against that person or repay them back with evil. Because in the Lord's Prayer, it says that, Lord, forgive us or forgive our trespasses just as we forgive those who trespass against us. So if you do not forgive your fellow brother, then your heavenly Father will not forgive you. But the master no query a cry. Ewo, Colossi, Itimiansa, and Jichimu, Adunumiansa. They come, you know, and yet. According to Colossians chapter 3, verse number 23. And here can you. A radiation said, Edume biara mo yono. Hallelujah. Move free okra munyono say. Muyama rade. Na munya manipo. Adofonum. Yes. Dear me di twa me kasa no awie ye kura no say. That's right. Juma die bia obi e di wo asafui mu no. Yes. That's right. Move free okra no munye. Ewo North America ha no. Yes. On free okra mu ye den. Enyo. Say Muye amawurade. say ye adiama onyankopon. Na munya manipa. Na ye nya manipa. Hallelujah. Amen. Amen. He said that this is what he's going to finish his message with. Everybody pay attention. He said that everybody in this congregation, everybody in True Faith Church, whatever you do, whatever work you do in this church, do it from your heart and your soul. But know this, that make sure you do not do this as if you're doing it for man, but you're doing it for God. Every say. Every say. Free say. Munim say a radin some na mubenya apeja de. Say Hallelujah. aketua. Amen. Amen. What's it if you say? Yes. Yenim say. Yenim sɛ, Radin some Awurade nsam and a mubenya apeja ɛne de. yɛbɛnya agyapadeɛ Sɛ anaa akatua. apagyadeɛ sɛdeɛ Aketua. akatua. Yes. Na a radin Christo na mo som no. Ɛyɛ Awurade Kristo ɛna me ne wo mmienu Yes, yɛsom no. That's right. Ɛnyɛ sɛ bi mpanyin a Onyankopɔn na mpanyin akɛseɛ so asra hɔ yi ɛnyɛ wɔn ne yɛsom wɔn o yɛsom Onyankopɔn Yes. ɛde apɛ nhyira. Yes. Enti na masɛm no deɛ mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛte aseɛ no sɛ yɛmfa nkabɔ mu Yes. ɔdɔ Ɛnante. nte aseɛ Yes. ɛnyɛ nyamedwuma no Yes. na obiara te yɛn nka wɔ akyire a wahyɛ Onyankopɔn animuonyam sɛ onyame nkurɔfoɔ ni na dom nti ɔnhyira yɛn daa. Amen. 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 Amadia the boy of
Amen. Amen. Yeah, he said something very important at the end, so we gotta give it to them. Absolutely. He Yeah. summed up the message, right? Yes, So sir. we have to give it to them. Yes, Amen. sir. Amen. He said that this is why we should try our best to make sure that whatever we do it unto the Lord, and make sure that we're doing it for the Lord, and we're not doing it for anybody in here, not even the elders, not even for your children. But make sure that you put in your mind that you're doing it for the Lord, because your reward, your inheritance, your reward is going to come from God. God is going to be the one to lift you up. So make sure that whatever you do, put it in your mind that you're doing it for God alone. And he said that when we do that, the people from afar is going to know that we are children of God. And make sure that we are all one-minded as we are all in this church. Let us all be one-minded. Let us not grumble against one another. Let us not jealous one another, hate one another. And when we do that, the people from afar will know that we are children and worshipers of Jesus Christ alone. Amen. The guy is good, man.
Asia. Humanity as a said ye preaching every ye nyina penyini Emmanuel in cancer. Asem odi ya beche no emu edru na efri osrosro nyankopon ampa. Said ye translator na echeche mu no. Eno nti ye nche ho bebre no ye be frɛ onua Nathan Ochre. Onua Nathan Ochre o ha. Wa mo nsema mo onua Nathan Bra. So it's time for Nathan and his crew, his youth, to come and share a word of God with us.
Now, I'll share a little message with everybody here. You know, when I was a little boy, very young boy, one thing that excited me about coming to church was coming to be part of the church. So every Saturday when I woke up in the morning, I was so excited to go there because I got an opportunity to be part of the church. Not just come and sit there and look at what they're doing and don't even know what they're doing or understanding what they're doing, but also to be part of it. So as a youth, as a child of, True Faith Church, of True Faith International, when you come to church, be part of the church. When they're doing something youthful, participate. Ask questions. Play a part in it. Because you never know what God is going to make you in this church. So at this time and moment, you see these beautiful preachers. Oh, you are so beautiful. Obi nchomo picture, mommy. Now one chewon sikason kahu. Nathan, we're all listening, okay? So whatever God has told you today to share with everybody, we're all listening. We're going to sit there, pay attention to you. The camera's watching. There's about 1,000 people watching you online. So share with them the message God has given you today, okay? Amen. Asunjiro, ladies and gentlemen. My name is Nathan Autry, and I'm from Springfield Branch. And today, I'll be preaching about peace. But before I start, I'd like to thank God for giving me the Holy Spirit to preach. I'd like to thank the pastors for giving me this opportunity to preach. And lastly, I would like to thank the audience for being here today to listen to my preaching. Amen. So first off, what is peace? The biblical definition of peace is having total restoration with God, others, and oneself. So let's first talk about having peace with God. Having peace with God goes both ways. God shows us peace, and we show God peace. Let's talk more about this. Papa, may you please open Philippians chapter 4, verse 7. Philippians chapter 4, verse 7. And the peace of God, which gives all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Amen. Amen, amen, amen. Amen. So what this is saying is that God does stuff for us that is beyond human understanding. Like for an example, if something goes wrong or if something bad happens, people would be like, oh, God, why would you do this to me? Oh, God, do you not love me? God, do you hate me? Why would you let this bad thing happen to me? But just because something bad happens, we shouldn't lose our faith in God. Instead, we should still show him faith, and we should show him peace, because God is the reason we are all here and breathing today. Hallelujah. Amen. So now let's talk about having peace with others. Having peace with others is like in the Bible it states, love thy neighbor as much as you love yourself. Also, in Matthew chapter 6, verse 14, it says, for if you love other people, when they sin against you, you should forgive them for their sins. Amen? Amen. So now, let's take a further look at this. May someone please open Psalms 34, verse 14. Psalms 34, verse 14. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. Amen. Amen. So what this is saying is that we should have peace with everyone, no matter what. We should have peace with others. We should have peace with God. We should have peace with thyself. Because God is the reason we are all here today. And for an example, somebody could bully you. Somebody can hurt you. You should still forgive them, because in the Bible it says, love thy neighbor as much as you love yourself. So now let's talk about having peace with yourself. Having peace with yourself is like, if something bad happens to you, you shouldn't let it get to your head. Instead, you should build upon it. Like for an example, if somebody's bullying you, somebody hurts you, they make you cry, they physically hurt you in general. You shouldn't let it get to your head. Instead, you should build upon it. Hallelujah. Amen. Let's take a further look at this. May you please open Romans chapter 12, verse 18.
chapter 12, verse 18. If it's possible, as much as it depends on you, live peacefully with all men. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. So, what this is saying is that we shouldn't just have peace with ourselves. We should have peace with others and God, because as it says in the quotation, we should have peace with everyone, no matter what. So they could bully you, but you shouldn't let that get to your head. And as I am about to conclude my preaching, every morning I would like everyone to pray to God, because that shows your peace with God. I'd like you guys to give compliment to others, because that shows your peace with others. And lastly, I want you guys to look in the mirror and give positive affirmations to yourself. I am great. I am awesome. Say stuff like that to yourself, because that can help build your confidence and peace with yourself. So I thank you all for listening, and that will be the end of my preaching. Amen. God bless you. God bless you. Okay. Ensemble. Okay, you guys come with me, okay? So, I'm going to introduce these beautiful kids to you guys. As you can see, they just read the word and they just gave me chills. Just listen to them. Nathan preaching, and these people reading the Bible, smiling, happy to do this. God bless you guys. Seriously, God bless you guys. And your family. Okay? I love your smile. And as Nathan said, every morning, speak with affirmation. Tell yourself good things. I am great. I am a man of God. I am a woman of God. God bless you, Nathan. So we'll give you the mic, and then you say your name, and then you introduce yourself to everybody here, okay? This is your moment, okay? Okay, tell me about yourself. My name is Ethan. I am 6 years old. My birthday is January 22nd. I like to draw, and also my family, and also I have two sisters, my mom, my dad, and my baby brother. Why you need now? What? Now, my auntie, I say I like jollof. No, mommy. Hey. Tell me about myself. I love jollof. God bless you, okay? Mommy. Oh, you are so beautiful. Please, tell the beautiful people here and also the people watching about what God has done for you, who you are. Introduce yourself to us, okay? We're listening. My name is JL, and I'm 9 years old, and I'm from the Springfield branch, and I thank God that what the wonderful things He has done for me for all of my life. Ombeya namasu. We are small. Say na mimi sunwa. Mama, God bless you. What's it? Like, just listening to kids with this aspiration to your future. So, let's hear you, okay? We love listening to you. Thank you. Papa, we are ready for you. Are you ready to speak? We're listening. My name is Joel YFA. I'm 8 years old, and Toboase, I know America is 250 years old. You are talking too fast. They can't even hear what you're saying. Slow it down for me, okay? Okay, we're going to try one more time. Mpacho, quiet. We need to hear what he's saying. Go ahead, Papa. My name is Joel YFA. I am 8 years old, and I live in Springfield branch. Nice. Amen. Joel, Mr. YFA. Alex. What? Ubanozi was not gonna deny and profudio. The YFA. Hey. 5 years we work at Wi-Fi. We do your Wi-Fi. Nice. We are free. Catch them.
Amen. Last but not least, please, the preacher himself. Man of God, this is your moment. My name is Nathan Autry, and I'm 12 years old, and I'm from Springfield Branch. And I'd like to thank God for giving me the power to be able to spread the gospel to you guys. Amen. Amen. The gospel lives on. Oh. Guys, thank you for everything, okay? God bless you. I want to hear from you tomorrow, what you have in store for us tomorrow, okay? Amen. So at this moment, we'll take a little intercession break while pastors pray for our beautiful children who share this word of God with us. I'm ready. Ensemble. Mmofra no ma yade o. Na unimade ba ko a ye nyina yade ya boye nsema mo pa. Mo yade. Bo mo anchaade. Enanti moye nsem ne enchaade. Emma mmofra no. Bo nsem de be chaade. Alex, uba na djuma obe wa na. We nke se $1,000 batum. Fa batum. Nti esi ha ema ye. You better tell you, so I'm not do so no. I do see a boy empire to some you know. Tiebestre, my uncle from Penny Beach now. I am to four. Yes, yeah, we are Wara
Kristo mu adɔfoɔ momma na ɔsorosoro hene no ase so oye na nadɔyɛ ɛwɔ hɔ daa. Amen. Ɔnam na homɔborɔ so ama yɛn nyinaa na wɔtwe akɔ apra abeto yɛ asomdwie so. Yɛnhyia mu die mu wɔn a ofiri akyikyiri ne bɛnkyɛyɛ enyinaa aba yɛwɔ gyidie sɛ wɔn a wɔba so ɔde wɔn bɛba abɛka yɛn nsa. Momma yɛnka sɛ onyame oye na nadɔyɛ wɔ hɔ daa. Amen. Yɛbɛkenkan David adwonto nɔmba 34 ne yɛde abɔ yɛn mpaeɛ. Sɛdeɛ wɔatwerɛ no no ɛwɔ apam dada nkyerɛkyerɛ nwoma no mu. Israel adwonto no nɔmba no ɛyɛ 39. Mepakyɛw ɛnɛ anwumrebɔ yi mu sɛ ɛyɛ asantwetwerɛ kronkron bi na wokura a kratafo no yɛ hanan ɛne ɛde wɔtwe no mu. Israel adwom nɔmba no ɛyɛ 39 Psalm 34 mekenkan. Ɛtifi asɛm Awurade asɛm sɛ deɛ ɔte wɔ Nyankopɔn hwɛ mu. David dia ɔtoo ne bra ɔdane sɛ ɔbɔdamfo Abimelek anim no na ɔpam no ma no kɔɔyɛ no. Mɛhyira Awurade ɛna nyinaa. Na yeye no ɛwɔ menum daa. Amen. Awurade mu ɛna me kra bɛhoahoa ne ho. Amen. Na ahobrɛasefo bɛte na w'ani agye. Amen. Mo ne me nkamfo Awurade kɛseyɛ o. Amen. Na momma yɛmmom ɛma ne din ne so. Hallelujah. Mahwehwɛ Awurade na wɔbua me. Mpa. Na wagye me afiri dremisuro nyinaa mu. Amen. Wɔn a wɔhwɛ no no anim tee. Amen. Na w'anim angu ase. Amen. Ohiani yɛ tie mu. Amen. Na Awurade tie no. Amen. Na ɔgye ne n'ahoyɛ nyinaa mu. Amen. Awurade bɔfo bɔn a wɔsoro ne ho nsraban hyia. Amen. Na ɔgye wɔn. Monka nhwɛ na monhunu sɛ Awurade yɛ. Awurade yɛ. Enhyira ne onipa a odwan kɔtoa no. Amen. Awurade akorɔkorɔfo mu nsoro no. Nsoro no. Na bibia ɛmmɔ wɔn a wɔsoro ne da. Amen. Gyatamuruwa bɛdi hia. Na ɛkɔm ade wɔn. Amen. Na wɔn a hwɛ Awurade no adepa bi ama wɔn da. Amen. Ɛma mommra. Monya aso ma meɛ. Mɛkyerɛ mo Awurade suro. Amen. Mo mu hwan ɛna ɔhwehwɛ nkwa. Na ɔpɛ onyinkyerɛ sɛ ɔbɛhunu papa. Ɛneɛ masa wɔ ne kunu nkora ne tɛtɛma. Bɔne ho. Amen. Ɛne na no ɛnaada asɛm ho. Amen. Yi bɔne ho akwae. Na yɛ papa. Amen. Hwehwɛ asomdwie na ti no. Amen. Awurade ani wɔ ateneneefoɔ so. Amen. Na so etie wɔn sufrɛ dodo. Amen. Awurade ani san ne bɔneɛfoɔ nso. Amen. Na ɔbɛsi wɔn ase asase so. Amen. Ateneneefoɔ so frɛ. Na Awurade tie. Na ɔgye wɔn firi ahoyɛ nyinaa mu. Awurade bɛn wɔn a wɔkoma abubu. Amen. Na ɔgye wɔn a wɔn honhom apɛkyɛ. Amen. Ɔtenenee amanneɛ dɔɔso. Amen. Nanso Awurade gye ne nyinaa mu. Amen. Ɔhwɛ ne nnompe so nyinaa. Emu baako mpo emu da. Na mmom bɔne deɛ ebekum abɔnefoɔ. Na wɔn a wɔtan ɔtenenee no ebebrɛ mu papa. Awurade gye ne nko akra. Na wɔn a wɔtwa no kɔtoa no nyinaa emmerɛ mu da. Hallelujah. Amen. Everyone na be a mwe. Oh. Everyone be a mwe. Say every jana sawamu. Yeah. Onyankopɔn tumfoɔ agya wobɔ ɔsoro wobɔ asase ɛpo ne nea ɛwɔ mu nyinaa Onyankopɔn ne a wosoma ɔdɔba Yesu Kristo ma ɔba asase so bɛhwie ne mogya kronkron ma yɛn sɛ yɛnyɛ bɔnefakyɛ adekyɛ da aseɛ wɔ hɔ firi tete kɔsi daakye akyirikyiri woyɛ Onyankopɔn aseda nka wo din daa adwumafɛn mu nkoa ne mmawa ne mmɔfra yɛde ahyia mu sɛdeɛ yɛdi ka bɔ mpayɛ no sɛ bɛgyina yɛn mfimfini ne bɛyɛ adwuma no yɛn saa ne yɛtoa so sɛ bɛboa yɛn yɛdi ka da wase yɛhyɛ odi kronkron animuonyam ne wayɛ ama yɛn nyinaa ɛberɛ a yɛyɛ yɛ adwene sɛ
yɛbɛba abɛdi ahyiamu yɛabɔ odin ahyɛ odi kronkron animonyam wohwɛ yɛn kra ne yɛn nipadua so yɛn hunu bɔne ante bɔne yɛfiri mmeammea abɛdi ahyiamu wo na wayɛ adeɛ nyinaa so tumfoɔ aseda nka wo din daa amen yɛdidie yɛnom yɛna yɛsɔreɛ ɔdɛɛfoɔ aseda nka wo din daa amen ayɛyie wura yɛnnuanom ne adɔfo no nso ebi aka kyire a ɔmbaba bɛka yɛn ho yɛfiri ɛnnɛ da yi kɔsi memeda adeɛ nyinaa so tumfoɔ foɔ mo bra bɛka yɛn ho asomdwue mu amen ɔmo nam wiemhyia mu ɔmo a mo nam fam adeɛ nyinaa so tumfoɔ bɔn daa amen yɛsrɛ ɛbanbɔ kɛseɛ a wode bɛbɔ yɛn ho ban ɔtamfo abonsɛm hunu sɛ baabi a kristoni tutu anammɔmpa no ɛhɔ ne no wahyɛ aseɛ ɛsɔ afidie yɛgye di ne yɛnum ampa sɛ awurade wobɛka yɛn ho firi sɛ yɛnim ɔbɔnefoɔ no ne nnwuma sɛ mmerɛ nyinaa no wɔde hwe ntidua ne ɔhaw ɛpɔbɔne ne musuo de sa kristofoɔ anaasɛ agyidifoɔ awurade ɔtamfo abonsam ma ne homene so a brɛ n'asɛm yɛn daa amen wonhwɛ yɛ ne yɛ bɔne na wontua yɛ ka yɛ abɔnefoɔ awurade fa yɛmfo ne yɛmmra to nyinaa kyɛn na fa yɛnu yesu kristo wo mogyaa no mu ne yɛho nte ɔbɔnefoɔ no ba yɛn nkyɛne a ɔhwe ase ɔdomfoɔ boa yɛn daa amen nti na da yi yɛde ahyiamu yi gye sɛ wobɛgyina yɛn ntam gye sɛ ɔde wɔn kronkron no ɛbɛboa yɛn sɛ woammoa yɛn a yɛntumi nyɛ ɔbɔnefoɔ no bɛdi yɛ so nkonim nti yɛserɛ wo sɛdeɛ wonam wakoa samuel brako so dua asɛm no ɛwɔ ghana na wo nkoa no nso yɛn nso yɛtu gya no bi no yɛde aba kurodua mu no awurade megya no nsɔ megya no nnɛre na ɛnkɔ so yɛda wase mpo awurade sɛdeɛ wayɛ ama yɛn yɛhunu sɛdeɛ yɛhyɛ adwumadeɛ no ase na tie no na nnadi abɛdurei ne yɛnim sɛ awurade woka yɛn ho sɛ wonka yɛn ho a ɛnka adwuma no ntumi nnuru se nti yɛsrɛ wo yɛko yɛnim boa yɛn na hye yɛn den yɛtintim yɛasɛm ntim yɛnkɔ so ɛma nnwuma pa nyinaa ne yɛnyɛ nkonimdefoɔ ɔdomfoɔ boa yɛn daa amen yɛtie nkyerɛkyerɛ no akyerɛ sɛ yɛnyɛ ɔdɔ yɛno dɔ yɛn ho awurade gye sɛ ɔka yɛn ho fa ɔdɔ no bɛhyi akoma mu na ma yɛntentaa yɛn ho ɛma yɛnya yɛn ho abufuo afei nso yɛate asomdwe asɛm sɛ nnɛ yɛnya asomdwe kristo boa yɛn daa amen asɛm a awurade yesu de maa yɛn no wɔ sɛ ahyɛde foforɔ na wode ma yɛn sɛ yɛnodɔ yɛn ho sɛ yɛdodɔ yɛn ho a nam yesu nnipa nyinaa bɛhunu sɛ yɛyɛ w'asuafoɔ awurade yɛserɛ wo sɛ yɛbɛtumi adodɔ yɛn ho a gye sɛ wɔde wo kronkron no abɛka yɛn ho aboa yɛn na yɛn ho anye yɛn ho ahi ɔdomfoɔ boa yɛn daa amen nti na dɛn yɛbɔ mpayɛ ɛma yɛn mpani a wɔmde adwumadeɛ ano awurade sɛ ɔmpagya wɔn nsa a na adiyifoɔ ɛyɛ adwuma amen ɔmpagya wɔn nsa a na sɛmbakafoɔ ɛɛka asɛm amen ɔmpagya wɔn nsa a na adwontofoɔ ɛɛtɔ dwom amen ɔmpagya wɔn nsa a na nnwumayɛfoɔ ɛɛyɛ adwuma na ahosan ɛɛba na asomdwie ɛɛba asafo no mu na nhyira ɛɛba ɔdomfoɔ boa yɛn daa amen ɛnɛ dɛ yɛbɔ mpayɛ ɛde ma yɛn mpani ɔda dwumadie no wakoa makel gyesi a ɔno nso ɔbɛba bɛka yɛn ho yɛsrɛ sɛ dom no boa no ɛberɛ no so a na ɔba a wode no abɛduru asomdwie mu ɔno ɛka ne ho nyinaa pamfoɔ no na dwumadie no awurade wama no akɔ so adeɛ nyinaa so ntumfoɔ boa yɛn daa amen ɛnɛ da yi yɛbɔ mpayɛ ɛma yɛn mpani a ɛwɔ ghana awurade ɔno nso so hyɛ wɔn den yɛn nuanom ne adɔfo no hyɛ wɔn den yɛbɛte wɔn nka no na yɛate nkapa ɔdomfoɔ boa yɛn daa amen ɛnɛ da yi yɛbɔ mpayɛ ɛde ma asafo dɔm nyinaa america canada ɛne adɔfoɔ nyinaa baabiara a wadɔm a woso akoduro yɛsrɛ ma akra nyinaa sɛ hyira yɛn na yɛyɛ adwuma no ɛmeɛ nyɛ adwuma no ntongu fa tenene brɛ yɛn na ɛberɛ no so a waka sɛ nkoapa ne ma wɔpa mommo moadi kakra ho nokorɛ mu nkɔmmɔ agya nigye no ade nyinaa so tomfoɔ na yɛda wo ase na yɛhyɛ wo di kronkro anim ɛno nti na yɛbrɛ sɛdeɛ wakɔ asam sɛ kan no yɛduru heaven hɔ na yɛanya akonnwa ntra so koraa yɛdu ɛno ne yɛsrɛ wo bɛn daa nkwa kristo yesu dim ne yɛbɔ mpaeɛ adom nti amen amen yɛda yɛpanyini ase ɛwɔ mpaebɔhwam a ɔde ama yɛn ɛwɔ dwumadie yi so ansa na yɛbɛto dwumadie no so no mɛsrɛ obi twi Nissan Murano grey in color mesrɛ wo wapake w'anim ha yi a wablɔko nipa bebree metumi srɛ wo
Nissan Murano, grey one. Wapaki when him here, Mr. Now Otuka no amaye, Mr. Anyam to 4, a bit to our Jumadina so said ye, Yashano, whom you, Edamas. Bro,
Yes. Yes.
Yes,
Every
Every
Everything to you, everything to you, what do you want? Everything to you, yes, everything to you, and such a new being around everything to you, and such a new being everything to you, so everything to you, and such a new being around everything to you, everything to you, everything to you, Anabi way dana, everything to you, Anabi sanuku, everything to you, everything to you, what's everything to you,
So maybe I do know a silver collection and see and you want to be CSA and young I am na yet the PA program no assay near the Daniel Coupon assay Sana ashes for her serious ashes for her I know to four is no my young I am said ye and when you form a mason at in say in your hand and you look pet you will lie back I for her na what could I say na back so for her na after the say sir media for no Alex your Zale number so say and you may open no one to me and for ATM na when you could not be buying one your Zale number a day to so na se enwumre mpo bibi nti esi wo kwan na wanti mi amba share them ha na wo hwe ye wo online a ye wo Zelle ene cash app e wo ho a ubitimi e de afaso ama ene wo silver collection a ese ho de ba no eno abeka yensa nti Zelle no information no e Alexandra Weafi sa na ma share da pa na mi tie sir, we are fair, sir. Alexander, we are fair. Yes. Alexander, no, ALEXANDER, na space, we are fair, which is WIAFE. And here Zelle information, no. Now, cash app, no, so $, Alexander, we are fair. Cash app sign, anti $, Alexander, we are fair. Now, ode afa sa, donation way me no so na yensa aka what you say sir so person scan so a ye de bi e betare edan ne ho eno so ekura me nti o man hu a okọ e kire so abi so wo ho o scan a na aba so pepepe esre pa cho anyom to fo be bi adu no ye de dwane meje no anyina amamo demase onyame awodi anamabanya nkwe Atias for I don't
Who said, "My phobia at Mensani Faso?" So Mudi Asasa, Matimonka, Mahumuso, Yankupon Winshramoda, amen. Now, I'm ready to know a cacre near the Jumedina Equavi yet. The announcement Cacre or Hono any day to Ja, Mr. Ramo. Ya, you will share them any more online or mobile, and now Muti or mobile Jumedini be Mr. Ramo, Obia NCB, Mr. Ramo Pacho. Penny for Amayason at the same. Nipani bebre and I'm quite so mobile. Na yewo if ye and I say baby bebre, se nipa et mitna a cabia enim. Ties repacho se unya baby die and I say when ya baby adana utiaka Mr. and the money be free ho na a friend Mr. Alex. Me the number tuja. One more line and make kind of slow. Some one I'm quite so bano and I wa and make kind of slow no I pick a number way. Sa number a year Juma 24/7. Sa nipa monitor phone way on that. The number is 703-470-5753. Unless you know here, Mr. Before no I'm not pick why. 703-470-5753. A dino be brain no hope is Samu. Unya baby ndaya no afraid Unya Alex, Obama baby at the kama. Jollof so ho. I watch a so ho. Sada name. Ti uko baby na 1 year duani and ya wow how. Ti the same pacho na announcement no economy no me Daniama opinion Joe. Na the ohobia no the account ho amaye. Na answer na yebe pon dwumade no yebesre na onia na ye pastor Peter Prempre abo empire na obebo empire etwa to okra answer na opinion otijom Pastor John Bawa ehire dwumade nso amaye. Ti mesrem pacho announcement na enko na wie ye opinion Joe ewa ha a ode de aka so ebeka ho na abona tofa na ewie dwumade ni da munyina mo ase. Amen. MC Edawasipa Nyami Inshirao. And you know, a Kaibo Kakra, a Ohoni, the Edikai, the Asidabema, a radio at the far, why a mammy no menu, ama and the Inabedi, a Shiamu. And you know, Binamka, so the Empire Bonnie said, yes, we do my bedroom at some Jimbo call. And your Daka said, Amen. Eh, Nyamepa, and that day.
yɛyɛ no wɔ ha no mu ɛkyena ɛfiri yawada anɔpa anwummerɛ efiada anɔpa anwummerɛ memenda anɔpa anwummerɛ yɛmma ɔda yi mu yɛbɛkɔ baabi a last year yɛkɔɔyɛ no ɛnti sɛ wonnim a bisa wo nua ɔbɛka akyerɛ wo baabi a last year yɛkɔɔyɛ no ɛhɔ na yɛrekɔ ɛnti ɛkyena anɔpa ɛmma ɔda yi mu woba ha a womɛto obiara wɔ ha wote ase aka sɛ amen amen anuanom nyame yɛ adom a memenda yɛbɛbɔ afɔreɛ enti yɛde ɛhyɛ wo ase enti sika no kɔhwɛ wo bank account mu na yi kakraka ne fa bra na nyame adwuma no entimi ɛnkɔ so na also enyi nhyira ka sɛ amen amen yɛnuanom a modedadeda asafo no ano a moyɛ financial secretaries no sɛ wasafo ɛde wo dues ama wo a yɛpaakyɛ wɔfa kɔ akyire hɔ no mo na fa kɔma sikakorafoɔ no na yɛmfa ntuatua nhyiamu yi ho ka nti bɔ mmɔden a ne fa kɔ woamfa nkɔ a yɛbɛfrɛ wo mpanimfoɔ ɛma ne mma saa ɛberɛ a me nua pani gyina ha ɛpreachi no ɔka asɛm bi aten sɛ menim sɛ obi bɔ no amanneɛ a obi mmɔ no amanneɛ deɛ ne na ɛfiri honhom mu paa sɛ ɔka yɛnnua dr david ho asɛm sɛ ne nimdeɛ a wasua wɔde boa afoforɔ nom ne ade ɛnokorɛ anuanom mpani ayɛ adwene sɛ nhyiamu yi mu no yɛtie nyamesɛm na saa nyansa ne nimdeɛ a yɛnnua Emmanuel Nkansa ɛkaeɛ no mpani nso adwene ho enti nhyiamu yi mu no yɛbɛyɛ bi ɛyɛ ɔda ka sɛ amen enti sei na yɛbɛyɛ no anɔpa biara yɛto ɔbaade nyame yɛwie ya na yɛyɛ saa program no enti woama ntɛm a wonya bi sɛ wopɛ sɛ ɛkyena Thursday anɔpa yɛwɔ doctors wɔ yɛn mu doctors no ɛbɛma yɛn health education for free sɛ wopɛ sɛ woti bi a brantɛm anwummerɛ yɛbɛyɛ financial education efiada yɛbɛyɛ social media education hwɛ yɛn mu bebree sɛ scammers aba paa wɔn mu wia yɛ sika ɛnɛ obi mmɛbɔ wopono mmɛwia wo sika o wɔte ne dan mu na wayɛ krɛkrɛkrɛkrɛ wɔ phone ne computer so na ɔkɔ o bank account mu na ɔkɔ yi wo sika yɛwɔ yɛn nuanom IT foɔ wɔ yɛn mu a wɔn abɛn paa wɔn bɛkyerɛ yɛn ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛde bɛbɔ yɛn ho ban brane bɛgye ne for free wɔamɛ ntɛm a wonya bi enti ɛkyena nɔpa brɛntɛm yɛbɛhyɛ aseɛ 9 o'clock wɔamɛ ntɛm a ɔba na doctor na wayɛ health education no awie na wahwere paa enti bɔ mmɔden no brɛ na wo nso wɔbɛnya bi for free yɛbɛkyerɛkyerɛ nneɛma bebree yɛrekɔ yɛn anim no yɛde nneɛma bebree ɛbɛbɛ mu sane sɛ yɛwɔ animdifoɔ bebree yɛn mu bebree ɛnni fie ɛsɛ sɛ obiara ɛnya fie na daakye aboa wo yɛwɔ animdifoɔ ɛwɔ mu a wɔn nim ɛkwan a yɛfa so ɛtɔ fie a ɛbɛbɛboa wo nso yɛn yusu nti anuanom menka ma ne ɛnyɛ pii ɛkyene nyame paa yɛbɛhyɛ aseɛ mese ɛkyena deɛ ɛdi kaa ne yɛ deɛn a ɛyɛ health education ɛyɛ ɔda ka sɛ amen ɛnyɛ mo dɛ ɛyɛ yɛ dɛ papa ɛyɛ mo dɛ ɛyɛ yɛ dɛ papa ɛnɛ ka sɛ amen amen obi akɔ school abɛyɛ doctor obi akɔ school abɛyɛ nurse wɔn wɔ yɛn mu yɛfa no free nti ɛkyena bɔ mmɔden berɛ a mpani amɛkwae na wei no sei na yɛbɛyɛ no ɔbɛyɛ no kakraa bi yɛwie a yɛbɛka deɛ ɛto aso de akyerɛ wo mpani MC
Manuasi. Pacho me waha. Enti beju afidie. What a Me me waha. Oh, okay. Yo. Chipamucha mumma yemu ensema MC. One month. Ensembo tintin. Pa. Ensembo tetia. Pa. Good job. Christo, unshida me no mienu da. Say ye hye dwumadi ase a on. Na empanyimfo bɔ mpaye. Say Yankopɔn ne honhom no emewura dwumadi ni mu a on. Say ne ye hye dwumadi no ase. Sa pepepe obia mfa ahokeka ene odo sɛdeɛ ene asɛm a yɛtie firi yɛsɔfo hɔ no. Na momfa meyɛmbra yɛmfa mbɛdi ahyiamu na yɛnyinaa yɛnyɛ nhyira na dwumadie nkɔ na wie no ade biaa wobisa firi Nyankopɔn hɔ no yɛmpanyimfoɔ tene wɔn nsa na wɔbɔ mpaeɛ ma wa bibia wie pɛyɔ wanka amen wɔ ha ɛno nti ma no asi awie yi a yɛma announcement awie yi mɛdam ne mani akyerɛ mpanyimfoɔ na sɛ bibi wɔ hɔ a ɔmode atoa so ansa na yɛbɔ yɛn mpaeɛ a ɛtwa toɔ srɛ mu. Sremo mpanyimfoɔ se bibi kakra wɔ hɔ a ɔmode bɛto dwama yɛnti yɛsrɛ sɛdeɛ firi mpanyimfo ho ɛba ni sɛ nyame pa a ɔkyena ɛfonso ka wɔ hɔ nti anɔpa no obiara ɔba no aboaboa ho sɛ wobɛka mfonso bia wayɛ bɔne bia wayɛ biara no ka kyerɛ pani na ɔnsɛ nyame mfa ma wo nyame pa Saturday anwummerɛ soso yɛ adidi ma nti yɛhyɛ aseɛ ntɛm mekɔ Ghana na pani baako ɛfɛ ne pani yi ma ɔka kyerɛ me sɛ sɛ kwa de ɔno ntie mfonso ayi bim saa laasa wɔ ne bim because wontimi ntena ase ukwada ifiada yawada na me meda nwumere na yɛmɛma de dua na so bɛka mfonso ibɛgya atie nti mfonso no ka no nyame pa ɔkyena ɛde ifiada me meda no pa so wɔ hɔ anwumere yɛntie mfonso obi anka mfonso a sabru ya akosi me meda no pa me meda nwumere nya me meda nwumere laasa wa na wobɛka mfonso yɛgyae munya asa no ma no ɛnyɛ amen mesrɛ busa question on say Yesu Kristo ɔgye me ne wo nkwa no last hour na wo ba sɛnua no so ɔkrɔforo last hour ti panyi wo kasa ayɛ sɛ deɛ wo ma yɛ last hour wɔne bi esunim sɛ bɔne deɛ ɛbata yɛ ho te sɛ yi no saa Kristo ɔmo yɛ nte aseɛ daa yɛda mpanyimfo no ase ɛnokorɛ yaba mpaebɔ na yaba nhyiamu no ya na yɛnsua bɔne ka na sɛdeɛ panyin gyina ka ne yɛnsua bɔne fakyɛ sɛ wode bɔne kyɛ wo ho a akoma mu bɔne ɛyɛ dangerous saa nti yɛsrɛ paakyɛw sɛdeɛ panyin anyɛ announcement no na ma yɛ ne saa ma yɛ Kristo ɔmo yɛ nte aseɛ daa ɛno nti ma no asi awie yi yɛbɛsrɛ apaakyɛw yɛgyina bɛkɔ fam mma bɛkɔ fam na mmarima agyina hɔ na ɔpanyini Peter prɛmprɛ abɔ mpaeɛ ɛtwa dwumadie no nyinaa toɔ na panyin John Bawa ɛhyɛ dwumadie no so ma yɛ ana wasi bɛkyɛ yɛbɔ mpaeɛ ɛda wase daa wa woyɛ ahyɛseɛ ne awie Nyankopɔn tumi ne ahoɔden nyinaa wura ampa yɛsu frɛ wo wogye ataataa ɛna da yɛde yɛbɛdi ahyiamu asomdwuam yɛde yɛn nsɛm nyinaa gu w'anim nyinaa kwa wiye asomdwem ebra so sɛ yɛfiri w'anim ha korɔ yɛsrɛ wa ne sɛ wode akra nyinaa bakɔduru mfidie mu asomdwem yɛante mu so ne yɛsan ka yɛmfo wase danni wode nti betie yɛn daa yɛsa akɔ so srɛ obio sɛ anuanom a nam hwie mu hyɛ mu ɛba wɔn a nam asase so lɔre mu ɛba ka wɔn nyinaa kɔmakɔma brɛbrɛ fɔm bɛka yɛn sa asomdwem sɛ ɔdom boa ne nyinaa hyia mu wɔkyerɛ napa ɛwɔ dwumadie no ase a Kristo yɛbɛtontomɔn yɛbɛyi wɔ ayɛ sɛ wo ne yɛadi ne yie wotumi ne w'animonyam nti bɛhyira yɛn ɛnɛ ne berɛ aka nyinaa awurade mpaebɔ yɛn agya a wowɔ soro wogye ne ho nte w'ahenni mmra nea wopɛ ne wɔ asase so sɛdeɛ ɛwɔ soro ma yɛnta aduane fa yɛn bɛka kyɛ sɛde kyɛ wo de aka fa yɛn nkɔ nsuo mu yɛfiri bɔne mu na ɔna ahenni
ahoɔden ne animuonyam ɛyɛ wo deɛ daa amen ɔmeyɛnyi nhyira ɔdom ne asomdwoe firi yɛn agya nyankopɔn nkyɛn nkonkron ayɔnkofa no wɔne yɛn ntena no ɔhwɛ yɛ so ɛwɔ yesu din mu nti amen amen kristo asomdwoe ne yɛn ntena daa amen asomdwoe kristo madɔfoɔ